Aduane kura no ni bi o. Bi a chire keke fa na kura woni ho. Ame fia no. Ah. Sefo. Sa me ka sa o se e ba kwamfo fie. Na be enkura bo nkuro ya wo de abesie ye. Sa be ne bo therefore. Akwamfo fie ni. Na ni sumo de adwuma we. Me fia no. Sefo wonye serious. Sefo wonye serious. Ah. You funny nko agrada ho ye wa hey ti na me ka se mo pa obi a mayi na ma munya me gini di obeku because therefore hey hey ka fa wo sa adwe me nan wa me benya me te se okasa ade mo ni nsu ade sa na me fi se kura wo be yira kura wo fi sa mayira wo mam tumi wonante dabi wo mam tumi sa mfanya adwuma na se ye ba konfo ntinye me ko ha ati o se yehu so on mabra bo amode na mi wiase on ma no pale obi afro ha masoma ha me ne ba na ne ba ye na wo ba ye no enti wo na be kire me de ye mboa ade na onim makonu so pen e me ko bia ni pa wo ba wanyira ntina se wo wanyira ma nyira efa ho ban obi ana yira ukuta briefcase efa wawura wo be pam wa na so wo be kire me emra wo na be kire me de menye therefore adawo ma onkwa ha wo na afra me na na anya bia wo afra me se wo ba me hono a de ode ba ye therefore me ba no bi no ti so ni me ba therefore me na be ko na me born na baso kwa say like one film mra na wo ba no de asam na wo ka hey krache hwe wano kasa yi me pacho therefore oya ma ni ntori mum mo fa nche me ko evangelism me kan sasa onyankwa sasa o ko evangelism ti do kan akwamu evangelism me ko asanka akwamu asanka na akabeni za esempa o owura pebe bi wo mpa bo ni gu hey wo mpa bo ano wa na wo ma ne ho nto no krache we de esa de me kan no me na si kwaso hwe me briefcase ya enema wo me ho me ko ba bi akoya adwuma ade asema therefore wadawo ma me nue ye wo fi sase obi aboni bia ye chinia ana wa kire kwan kra fa so boni bia ya wasem obo furu so pa wa na me funu hono ye hu ade kro nati ko kwa agrada wa we nyina nke hu krache wan ko no to me toni swate nipa ne ho mete enso ya depa da gu afuru no so ohene ba mo be pɛ mo na asam be pɛ ntokwa be pɛ mo me di ni mienu nyina na bae mate metimi asane ade therefore adawo ma ba bi ade na duru no mama nema akɔ akire de ne nso ne nyina me nipa wa wu nyina me nyane no sabi eburu me nwamanum therefore me nim de otimi ye ma ye nipa bebre ma ye niema bebre edua bebre na madane okuru yi mu edua ya bɔ no no nya dua ketewa enipa no de nsuo maako 36 ena me num mu no te sɛ de me num kwan mu enua maako 36 ne abɔ no mesa aka enye yi krache ada ya da bi na ensuo ko 36 de wo be dane emu tan kwa awie kwa sɛ ne wona wo kuna na therefore wona wo kuna na wonim hu bi wonim hu bi therefore me ni natifi ejana mo de ne bepɛ dia ɛna mo de ne bepɛ dia sɛ wonim a mo de ne bepɛ dia kwa nkie ko obofo be tie ne do ne dom wo ho onso be hyehyɛ ntɔkwa ma me therefore wadawo ma me pa onso opɛ so nya onso obe hyehyɛ beef ama me bon sɛ on pese ne ho beto dabi onso obe hyehyɛ beef ama me sɛ me de pe hai onso obe hyehyɛ beef ama me anu na me pɛ sɛ wɔte as onso hyehyɛ beef ama me hai therefore hai krache ya soma a wonya me obofo ye ne de also ye wo de wadawo ma me sɛ ya soma wa me wonya me me ba sɛ ohene de ti be ma beto nti no mɛboa no na emum no mɛgyina to hɔ na me de nsu asini so me kan ahanya 37 so bɛgyina to hɔ kwalebu eni me bo hɔ a mo me yenka kreti enye yi nya ma adwene sɛ me so so me de nsu bɛsini so na awɔ ne mpane so di nsu di ti ɔbɔ pane
Nana, koso na ye wadi. Why? Therefore you win the powerful one. On our way. Anya hwe. Wonim na mehwe. Imagine to nam di nsu asene so. Na mama ya mane card. Ice. Aka. Open free fee to ada kan to. Ebe better. Ade a munua ne ye no samone na nkasa wo hene ba. Monfiri anama divert dua na ma no. We. Amenye. Wonya dai. Menye. Na me fama hwan. Hwe. David a wo ye nti me fama hwan. Ene fa kofi na wa papa madi. Sa na aka che na me. Ya bo bidua. O hene ba. Ye wo mu nyina no. Better. Ene wo na me dane ma no mo a. Ene wo nesa wo de to ma sam saa na wo wie ya ewie o sei. Wo wura twa so. Mejo ato no ma me ama o card. Ye betwe mo jane ahwe ne mi. Na afi no. Mo akwa ne ma kakra mo behia wo dwan. Na mo peye made. O kan samo kan. Na de. Wa bahada. Ha? Me salmon na me je ntem nwa so kan salmon. Me be ye otiri so no pampa so ate. Suma afada. Ahine ba me gina ha nyina suma na wura me o. Suma na ba o. Motia Kevin wa ha. Ene ye mo ne sane yade ma na pe salmon. Motia no Kevin wa je salmon. Kevin je salmon. Enti mo hia odwan na mo pa yamade 2 pounds. Na mo pa beef. Na mo de salmon de ya ho no. Akasie mienu. Ene nkrakra na wo yo. Nkrakra na make so me yo wa papa so. For say na wo sikita ne de. Ko pe obi no oni wachi no mo nsa yale wate. Mo mo di wachi nyina se to yale ma wo. Me ana me boa no. Wo say eye sika. Dia meje no no. Me ne mawie. Se munya sa nyama ne ba. Medane dua no. Eye nintadua ne nipa na bo no. Eni ntadua. Se sa nyama ne ba. Meje na mama sa na ntino sa mo ya ready a. Metimi agena to ho. Ye beje atum. Mo beje atum. Da wono no. Ndese kopesa na o ma no ne sa de ba. Ene so obegina to se ne obehia milo bi eno de wada ha no de at least mo be man milo make no ne provision ya no de pese wada wo mo we de ni ntwa wa no pese mbisa o kakra se betim de nakọ na bibia ni aye de na ba ne aye hu nwoma ana mo ba ne de mo ba mo betimi ato ase ansa mo ba ne de we so ya mo ye be so wo hwe ba ne e for testing damna wo yale na nti obetimi ba perfume ya na wo wafa bema woni siye chama mo to ase ansa mo beto anya sa mesizi body no so therefore say wada ruma ye ma o say minim we no because enuabo no abrewa bibo ni bi sanya abrewa ne de no kura de a ankebo no wofom akabeneza abramu akabeneza bia eye young girls won wan kase woni abrewa bibo ni bi oh minim native kawanu tum no therefore nya na djuma therefore patro abrewa abasa no nti ono ne de no de se mesa faka ko ba bi ekopa ne chewo wo honhom ni ade enti wo de ne de na akoye sa no mo 1005 eno kura no 1005 no kura minim ba to de me manage 1005 ni enya ha yenya therefore wada ma ye benya obwa nya na esa munya nya na esa munya nipa ni wu 1005 enti na we no 1005 mo beto ase me de bi 2 liter na me de information ni nyina de course ni nyina WhatsApp na no na se me de WhatsApp o mu ana me hu yare no eso mo gogo niema no mo search ba bia obi aduabo eko so ho na bo application ene therefore wada ma ye ko ye be saba to ase a wo se ye ko me ye ko ye be saba sasai say ye be ba ne piska ofa wo de mu nko na mu de mu nya body ni wa oh me ni dwa sa wo me nya me niema sa da bi o na obi de ni yade fo aba na so kwa be to ase a eno David wo de mu nya body ni wa ha me pa cha me nya ma de sa wo ba no sabi ha ye modan so ene ya ba konfufi papa ane wo ba nso na san ka obusa sa wo ba ya me nso me wo ho wai obi di ni yade fo ba na so okofa se mo anto ase mu de mu nya body ni wa ha na ba bia mo ko pem ano se me nya kakra ma wo me mom di anka mintua nso so nya wo na wo kan ska se ni 200 mehe Natal ni na wo di 200 na to ase ade therefore say ma mo me ho ntimi ka me ba anya hwe mo so mbeba da be se ni gina gina wo so numere kra mo timi sa ade na ba why sika ni ntia na o ka nwumere asem wo no wo ma me hwe me ne wo ni dwa enti no me nso so nim nipa na oda ho enti no ate e tena ye betimi aba man ka me ma mo receipt ba samo so mbeba ka me ma mo receipt anya hwe why
ti yanko sa monko why nti akọ monko enumra na momfa ne mra na mom no monko no mo nidi mo no nsuo kwesi so ba enumra me ya akwankyere bi aduane aka mekokọ ni mu a enya adwuma defo nidi no na sa de ni ko man wanyere ne ho na aduane pa nso ni die hu obi si fie a wo kwa akodi anya hwe onyere ne ho nya fast why akọ fufie pa me kwasa obi stroke ama no ntino se me mo wie di a mesere mo betimi akọ na di kwa anta di nyina sense he nti wa hu etweda bajo se wa hu sa de electricity ma tibi nkaba me hu bi pe me hu bisa wo sa cheme krache wo be peke me ka chire kwa miapia fa no bese ne yenko wo peke odefo na kan so aye bi wo wi ade abosomfie defo mi wi yo momfa ma de nko wa me kosa ya de wo ba bi wa me pa mo che odefo maye akabeneza na nkoma de kakra bi a de kwa enipa no de na beto abosomfie me de nsuo be si ne so ade nyankoma na hey krache kafra wate free be na emre be pada no guzu we sa ye retawe odefo se de aye de adwuma na na ma sha ase ye no e be ye denden sabre wa bobo no emu na na be de be pai why afuru ni be pai e be pai twe na e pai e be pai sa ye mpompo e be pai why akabeneza nti yenko ye ye hu hye mo fa nko odefo shira ne kakra ni da bi shira be bi shira be mi yanko oh chama me nyama adwuma sa o fa de ne kwa oh 2 million abedi no won gode o si bi kasa to so therefore adi bo wa mu mia nyina so ye mo wan ye nyina de bo ye hu ni pa no mira na mo de na ba why mo fa ne nko ye kafra meje wo namba wonu an ho afra why bibia be ye ka chire kwa mi apia e na wu chire ni modu ade ne eba onye bi onso ni mu kwa odefo mpeso be so ni mu na ntese mo ja bo me so ana mo di ade ne kwa mo fa ne nko nyen asutie mama nya hwe ye hunye dabi be ye ye we didi akase yes I'm the best from the west no test you can't test